Abusuafoɔ ne atiefoɔ, sɛ mote sɛ mebɔ din Isaac a, mobɛkae awerɛhosɛm a ɛsi wɔ Ohio, Columbia, wɔ America. Ohio Columbus wɔ America. Ɛyɛ aberanteɛ a yɛfrɛ no Amoako a dodoɔ no afrɛ no Chisi sɛ wabɔ ne yere tuo na ɔno nso aku ne ho, na ne yere no ɛnim yɛse ɔte nkwam, yɛse wawu ne ade nyinaa no. Ɔbɔ aberanteɛ bi din wɔ ahoma no so, ɛyɛ ne nua berɛ a ɔyɛ audio no, ɔno na ɛwɔ ahoma no so no. Na Isaac, mɛma ɔyɛ akɔ kɛseɛ paa, mo ne abusua no nyinaa. Na wo nua no, ebi mo kasa wɔ social media, ɛyɛ ayɛ saa sɛ ah, na ada aberanteɛ n'adwene nya anaa ne ade. Sɛn na wonim wo nua Chisi sifa? Chisi obi a n'adwene mu da hɔ, n'adwene mu da hɔ, nti obi a ɔbɛka sɛ n'adwene mu nna hɔ biara na sɛ sɛbi n'adwene biara ebi a onim no, na n'adwene mu da hɔ paa. Amako, he's just a lovely guy. Ti sɛ obi a onim Amoako anaasɛ ɔpɛ sɛ ohun ne biara no, mɛsrɛ nipa korɔ ɔnkɔ Ashanti New Town, to be precise, Sintans. Ɛnyɛ sa sɛ ɔmfa mfiri Dr. Bafo Akoto nkosi Manhyia na ɔmfa saa radius no. Akora ketewa koro bisa Amoako a ase a, onipa korɔ bɛka akyerɛ no. Amoako nyɛ obi a ɔyɛ basabasa. N'ani so ɛhye, but ɔnnidi atɛm, ɔnko ntɔkwa, ɔnyɛ basabasa. N'ani so na ɛhye. Ɛna ne so hyɛ no so, it's just about ne dressing. So obesi address no na so, "Hey, this guy, this guy." Apart from that, nothing else. Okay. Eti ɔware awura yi afe bɛn a? To be honest with you, ɔde ne ba na that time na mi wɔ yɛ fɛn sɛ Georgia. So ɔkɔ ware kwa mi maa nte. De mi hu yan sɛ mi bɛn New York ahu sɛ Amoako ɛne ne yere aba na mi bɛ hu wɔn wɔ New York. If I'm not mistaken, that time kwa mi ne Lydia wa wo sister Lydia ɛna ɛbaa New York na ebi hyia sɛ na 2019 na sɛ 2000 ɔbɛ, I mean 1999 sɛ 2000 ɔbɛ. Oh, okay. Akyɛ. It's almost 23 years. Yeah, something like that. A ɔmo awo sɛ four. Ɔmo awo nine, four. Na na din a epiepie mu Emmanuel Dua, Emmanuel Dua sɛ ne mpena no a akɔfa nsɛm wɔ nya aba no, wote ho asɛm da? Okay, the mímí nim sɛ Emmanuel Dua ho ne sɛ before sɛ Chisi sɛ Chisi ware no mu a, Chisi na Chisi wɔ US a wonya mɛfa no, wo process no, ɛna Emmanuel Dua ne baa Ghana ɛna obi meet girl no. Eti na ɔde eti girl no ɛma me nua baako koraa, Nyame fa ne kra nsi, Alindu Brighton no na ɔbɔ bɔɔl. Alindu kɔ akɔto wɔn ɛwɔ koko ase baa hɔ ɛwɔ Ashtown ho, ɛma Alindu ne wɔn kɔ koe. Emmanuel Dua ne yaa ne nyinaa ɛka kyerɛ Amoako, but ɔdɔ nti Amoako bu n'ani gu so ɛna ɔbɛfa girl no kɔɛ. Eti the whole Ashtown wode wɔn sisi a obi abɛka sɛ decision Amoako de bɛfa girl no koraa was wrong ɔho, but then no ɔdɔ baabi a ɔdɔ wɔ no ɛhɔ na ɛkɔ. Amoako nti sɛ ɔdɔ no ɛna ɔbɛfa no kɔɛ kyerɛ sɛ ɔba deɛ ɔba no yɛ bi, Amoako bu n'ani gu so. Ashtown obiara no a wanka, Ashtown obiara no a wanka ɛsɛ wrong sɛ Amoako bɛfa girl no. Na mebusa o, ɔne ne tenaeɛ no, na Amoako mmɔ ne ho mmɔden sɛ ɔboa no anaa? O deɛn, ɔmo face kwasi sɛ ɔmo sɛ last year mekɔ girl no maame wuiɛ, ɔyɛ ayie, ɔyɛ ayie a ɛwɔ Ghana ha. Ghana ɔyɛ ayie, mi kwame ba ayie no bi ɛwɔ Ghana ha, ɛna me ɔmo yɛ no Ohio to me nsa akɔ bi Columbus o. Mekɔ to ɔmo asekyɛm, ɔmo asekyɛm yɛ kama. There wasn't anything wrong. Ama ɔmo akokora ka kyerɛ sɛ efi ɔno ana atɔ house no na bills ɛwɔ fie no ɔno etua, including girl ne car insurance koraa. Na yɛ sɛ otua mortgage, etua ɔbaa no car insurance. Otua ne car insurance koraa, Amoako na etua. Ɛna ɔsɛ tua mortgage efie na atɔ no. Ɔsɛ tua mortgage, exactly. Eti na ɔbaa no deɛ na ɔyɛ deɛ ɔno so input yɛ sɛn? Ɔyɛ sɛ bi a na ɔnsɛ usually aburokyire no yɛ ɛhɔ asetena no ɛden. Mostly ɛna ɛma no yɛ a wɔn sɛ mmarima no ntwatwa saa bills bills bills, mmaa no bi, ɛnyɛ wɔn nyinaa. Ebi no wɔn sɛ mmarima no ntwa bi a mortgage, light ne saa nneɛma na wɔn deɛ wɔn take care of nnuane a ɛwɔ fie ne bi a nkwadaa ne ntaade hyɛ mu ne saa nneɛma no. Sɛ saa na ɛyɛ na be family bebree saa na ɛkɔ so. Me personally deɛ, me fi saa na ɛyɛ wrong ɛsɛ yɛyɛ ne saa, but hey, obi ntumi nkɔ decide mu obi family. Decision, yeah. Eti deɛ na ma Amoako take such a decision adɛ na nneɛma bi akɔ so akyɛ anaa wo nua ni bɔn no nti no? Ɔn sɛ if I can remember, 10 years back, ɔmo separate for almost 2-3 years. Ɛwɔ similar issue yi ara, mprantwe ne ade ade yi ara ho bi, ɛma ɔmo separate. Nti na ɛhɔ de Amoako, mebisa Amoako sɛ nti sɛ gye na mo, sɛ na wosi yɛ no. Nti na girl no kɔ adwuma a na Amoako akɔ fie na wakɔhwɛ nkwadaa no. Nti girl no ba a na Amoako nso kɔ na ɔkɔ n'adwuma. Nti na sɛ me nua akɔyɛ sɛ ɔnna koraa because time a ɔde bɛda no ɔde bɛhwɛ nkwadaa no anɔpa no. Nti girl no nso kɔ adwuma na ɔba a na nti girl no kɔfa ɔmaame bae. Nti ɔmaame hwɛɛ sɛdeɛ ɔmo asetena no si teɛ na maame no se oh this is not the best. Ɔwɔ sɛ ɔmo tena bom ne adeade na maame no kaeɛ ara na ɔmo san tena mu na ɔmo san woo ɔmo last born. Ɔho ɛna sɛ sɛ ɔmo wɔ ɔmo issue ɛfa awareɛ no mu sɛ ɛyɛ fɛn sɛn obi a nye obi nni ne saa nneɛma nneɛma no na ɛkokɔ sɛ ama family yi kora yɛtutu ɔmo fo tɛm biara ɔho but Na ɛɛ ɔsaa ne Emmanuel Dua saa bɛ ka bɔ mu bio ana? Ya ne deɛ me mentumi nkyerɛ sɛ ɔmo san bɛka bɔ mu until sɛ ne na ne audio no baa out a ogyaa saa message no ɔho ba me deɛ for bɛyɛ 2 weeks ago me ne me sister kasae ɛna me sister si ɛmɔ mpaeɛ no ma Kwabena na na wareɛ mu nsɛm no dɔɔso nkɔ yie nti yɛnka no mpaebɔ ne yɛne ne nsa ɛnyɛ dɛn ɛnkasa nti me sister deɛ ɔne ne kasa every day, anɔpa, awia, anwummerɛ, anɔpa, awia. Ɛsɛ wo sister frɛ wɔn nkyɛn koraa o. Isaac, wo sister frɛ wɔn nkyɛn. Ɔsɛ. Ɛsɛ wo sister frɛ wɔn nkyɛn koraa. Me sister ka kyerɛ no sɛ yɛne ne mmɔ mpaeɛ na Amoako go through a whole lot. Ɔsɛ ne yere ne mmu no ɛna ne ba panyin nso mmu no nti sɛ n'ani koraa nye ɛne sɛ nti de bia na me sister ne ne kasa ɛma me sister koraa yaa ne ka kyerɛ me sister sɛ ɔgyae Amoako ɛna me sister ne yaa ne kasae. Me sister medi n'akyi ɛne yaa kasa na ɔsɛ sister me deɛ wonka m'asɛm da na waka amate mede akyɛ Amoako. Afei wo ne kunu te ɔde wode akyɛ no ɔbaa ho a ɔso ma ne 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 ɔne ne nna ɔbaa ho nti yɛ wɔn sɛ ɛbɛ frustrate yi. Deɛ meteeɛ ne sɛ ɔbaa no koraa hyepo nneɛma a ɔde ba abɛware aba Ghana koraa. Yes, ɛno so mate saa story no ɛsɛ wahyepo ne nneɛma a ɔsɛ ɔde ba bɛware Emmanuel Dua sɛ as far as sɛ ne drinks ne sɛ sɛde wobɛware a woyɛ wo nneɛma anaasɛ wobɛyɛ yie koraa. Ɛsɛ mmaa no bi a wohyepo saa nneɛma no a wobɛhia no. Saa pɛpɛɛpɛ na wayɛ akɔde ba ɛna kasa ne menya mu nso ɛno na ashtown obi ka kyerɛ me sɛ yaa sɛ yaa maame kɔ before sɛ ɔbɛwu no na yaa maame ne Emmanuel Dua na kasa sɛ ɔbɛma ne ba no aba aba abɛware nti ɔmaame ɔbɛwu kɔ ɔmaame yɛ aware sɛ ne ba no bɛware Emmanuel Dua. Ɔmaame no yɛ aware ansa na mekɔtee no ɛwɔ kuro from total. Hey. Ba wɔn sɛ yɛ sɛ akɔ sɛ na ade ne tie akɔ sɛ wo area bi na wo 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 ha adwene na sɛ bi obi fa wo yere wo nte wo ne the last person a wobɛte Pa. Te sɛ mɛfa sɛ yaa no ɛyɛ biribi saa na yɛyɛ abusuafo no yɛnhu but ɔmo a ɔmo wɔ nkyɛn no bɛhu. Ɔmo bɛhu paa. But ɔmo nka nkyerɛ wo mako mako na ebɛtumi aka akyerɛ nti saa na na ɔmo situation no tie because me say me wɔ hɔ no yɛ ɛna me so sɛbi ɛbɛn mi din sɛ me nua yere bɛkɔ akɔtwe mpa mɛka kyɛn sɛ Kwabena bi ana Kwesi ana ɔbɛnten. Wei ne wei twe mpena asɛ me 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 ni wo me ni wo boka ni deɛ wo nka. Because me ti nneɛma bebree even ɛyɛ nnura sɛ yà fad frɛ mi from New Zealand nsɛm a ɔka ɛkwan po deɛ kyɛn deɛ mímí kan yi. Sɛ nsɛm no akɔ so ara na nti last time anam sɛ ame cheesy. Ame no ame no ame no ɛnna sɛ nsɛm a mi kɔ a mi nya direct paa ne ɛyɛ fɛn sɛn Amoako ɛna fad wɔn sɛ fad yɛ mi father side. Fad, yeah. Ɛnim a nsɛm a fad kaa yɛ no ya ewu de wunya hɔ a daa bi nya ho fɛ fad ɛdɛ fan ba online ne tie bi. Ɛsɛ fad deɛ na Amoako ne ne di nkɔmɔ. Ɛfa Amoako Ako ne ne di nkɔmɔ paa. Asɛm asɛm kɛseɛ na aba no na ɛyɛ ampa sɛ ɔka kyerɛ no sɛ ogyaa no no abɛware Emmanuel Dua a ɔtumi ka si n'anim. Ɔka si n'anim. Na ɔno koraa no Emmanuel Dua no ɔno de ne sika hwɛ no wɔ Ghana ha. Yes, ɔse dɛ ɔno kan sɛ ogyaa no na wo deɛ wode me ba aburokyi sɛ ɔba abɛboa me ne adade na ɔde me aba wi afei na me me kunu paa meware no mekɔ akɔware no aba na. Sisi ɔkɔ no wɔ Ghana hɔ no, me na mehwɛ no. Hɛ! Ɔkaa wei kyerɛɛ no. Ɔkaa wei kyerɛ no, ɛno na ɛmaa am ɛyɛɛ Amoako ya sɛ ah me mentua bills wɔ fie ha na wo nso fa sika kɔma sɛbi me yɔnko bɛrima wɔ Ghana. Oh, na Emmanuel Dua, wo the same thing a wo Emmanuel Dua yɛde yɛɛ wo. Wo yere gyaa wo ɛyɛ wo ya, ɛna wo nso kɔfa obi yere. Isaac. Yeah, sorry o. I'm sorry, sorry. Eti, eti me ba o. Me ba o. Ɛyɛ buo na ɔmmu no nti otumi kaa wei si n'anim anaasɛ dɛn? To be honest with you, me ɛno deɛ me mesi me bo mesi me bo mesi me bo atɛsifɛ sɛ yaa na yaa emu amu ako. Even Columbus okura ɔfo nyɛ nsɛ na yaa emu amu ako. Omu no. Because okay yeah yɛn deɛ yɛn fa sɛ yɛ deɛ yɛnim hwee wobu wo kunu wɔ kwan papa so paa na afɛ sɛ ogyaa no koraa na wonka wei nkyerɛ no. Dabi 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 dabi. Wonka wei nkyerɛ no. Deɛ ɔbɛtumi ayɛ ano sɛ Kwabena ɛmi sɛ yɛte no de bia yɛ koko de bia yɛ koko yɛnye yɛn ho nni nti ɛbɛyɛ better sɛ yɛbɛgyae. Na yɛbɛgya no kwa wonsan mfa bɛrima nsa ntwa ne mpoa. Sɛ me kunu paa a mepɛ no na afei deɛ mekɔ ware no na ɔwɔ Ghana koraa me na mehwɛ no. Ei! Wontumi fɛ ntwa no mpoa. Na yɛ sɛ wo nua Chisi na wadum ne sunsum koraa o. O dabi na Chisi no Chisi na ɛnkɔ yi. Ya gɛ na gɛ na ha no gɛ na ha no. Ya wɔn yɛn nyina wa yɛn nyina kɔ awade problem mu ne ade ade ba ɔmo deɛ no na ano ɔden na ano ɔden. Akɔyɛ te sɛ Cheesy pɛ no kyɛn sɛdeɛ yaa no pɛ. Cheesy pɛ no sen sɛdeɛ yaa pɛ no. Ne yaa abusuafoɔ koraa yɛ aware sɛ wɔn bɛka nokorɛ a, n'abusuafoɔ yɛ aware. Yaa abusuafoɔ yɛ aware sɛ wɔn bɛka nokorɛ a. Sɛ sɛ ne ne maame ne maame wuiɛ koraa no. Ne ebi a sɛbi ɔba no so baabi a ɔda so ɛnyɛ no nti na ebi a abusuafoɔ bɛkataka ne ɛbɛkatakata nneɛma so ne adeade. But sɛ yɛka sɛ Nyame anim ni yɛka nokorɛ a. Yɛn abusuafo ntumi ntwa ntorɔ sɛ sɛbi Kwabena Amoako na wɔde hyia no obu no. Ɔmmu no. Yɛse yaa maame ayie no na Emmanuel dua wɔ aseɛ. Manhu no. Me mmom de mamfa m'ani anhu no. But sɛ yɛse ɔwɔ hɔ deɛ I wouldn't be surprised. Ha, na na wo ka sɛ Emmanuel dua ɔno the same thing na ɛtoo no. The same thing na ɛtoo no. Ɛyi pɛɛ deɛ Fahd ka kyerɛɛ me no. The same thing na Emmanuel dua obi kɔgye ne yere a ɔno nso ɛfa ne tirim a ba wo wotumi obi tumi de yɛ o na ɛyɛ o yɛ a wo nso de bi kɔyɛ obi na this is not the uh, first person Emmanuel dua wayɛ the same thing na nyame mfa ne kɛnse ni George Atta footballer former Kotoko player ne ɛyi Black Star player George Atta ɔno nso kɔfaa ne yere saa bi ma ne ɛfa ne tirim na ɔkɔfa ɔbaa foforɔ ankyɛ na ɔde wuiɛ. Emmanuel Dua ne George Atta yere kɔtwe mpena. Fa sɛ deɛ Fahd ka kyerɛɛ me no anwummerɛ yi. Asɛm yi ano ɔden. Me deɛ me na me ni hɔ bi pɛɛ deɛ Fahd ka kyerɛ me. Ah, Fahd deɛ sɛdeɛ wei a ɔsi ne Amoako teɛ deɛ Amoako ka ne nsɛm kyerɛ no. Oh yes. Ɛna wonim sɛ ya yɛn nyinaa yɛ kɔ sukuu no wonim sɛ Fahd yɛ obi a ɔno sɛ n'ani sɔ ɛhye ba nsɛm bi a Fahd bɛka bi a nokorɛ di akyire yi. Ɛfa sɛ yɛwɔ sukuu yɛnim Fahd. Fahd ntwa ntorɔ da. N'ani so ahye nyinaa but Fahd nka asɛm a ɔnnim a ɔbɛka da. Ɔnim ɔnim a ɔnka. Yɛn na na ɔtete me ne Fahd. Ɔse deɛ ɔmpɛ ne sɛ Atwoma Manu ɔse deɛ ɔmpɛ ne sɛ ne nana anaa ne ba bɛba abɛfrɛ wo sɛ kɔyi w'ano wɔ baabi aberɛ a wonnim asɛm no ho hwee. Nti deɛ w'ani ahu no na ɛwɔ sɛ wodi ho adanseɛ. Nti deɛ Fahd ka no nyinaa yɛ nokorɛ. Ɔnim a ɔnka. Ah, me deɛ monka fra o. Nti na ɔka kyerɛ wo sɛ nneɛma bi a ɔde ba ne ade ne saa nneɛma nti sia no abusua mo yɛ dɛn? Yɛ nneɛma no a ɔde ba no ɛyɛ mɛtumi akɔ mu ɛkwan mmienu deɛ ɔkaa sɛ me ne n'abo me ne n'abo sɛ nkɔfa mmra no mahu mahu nneɛma no nneɛma no ɛɛ I mean ɛdɔɔso ɛna ebi bi wɔ ebi nso koraa wɔ ne garage hɔ sɛ deɛ ɔkeka no but basically ɛyɛ bicycles ɛne ɛɛ pressure wash na wɔde horo cars no. Okay. Ɛna ɛmi sɛ ɛyi ɔn sɛ yɛ regular tiles a yɛyi ne terrazzo ne ade ade deɛ yɛde polish ne sɛ yi ɛna nneɛma a yɛde yɛ ɛɛ car detailing ɔho sɛ bi a o car mu ayɛ fi paa na ɔpɛ sɛ ɔyɛ no new a. Wonim sɛ na ɔpɛ sɛ ɔbɛbie biribi saa ho. Yɛ biribi saa na ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ nti na aka nneɛma bi saa na ɛwɔ container no mu. Mɛ ɔka kyerɛɛ me. Ɛsɛ ɔship container ɛna me koraa me kaa sɛ oh ɛna ɔnhyɛ put ne later part of December na me ne nyinaa mɛ ɛmra Ghana December. Nti wa kora nka wotu ka wokɔ wokɔ back to America eh? Yeah, ɔsɛ sɛ na ɛyɛ ɛyɛ nneɛma mmienu because of sɛ ɔwɔ yere ne yere nwuiɛ ɛho na ɛɛ ne mma so wɔ hɔ no saa nneɛma no menhu sɛ ebi sɛ no ɛna sɛ ɔhwɛ sɛ automatically wayɛ ne will awie. Ɛsɛ no na na ɔbobɔ din sɛ fa fie no ma wei. Audio no ɔyɛeɛ no, ɛte sɛ wayɛ ne will mɛbɔ a. Definitely yes. Yeah, nti ɛbi a ɛno nso na nti me mmom deɛ ne nyinaa no ɛho nhia me. Te sɛ Nyame ma ɔbaa no nya nkwa. Ɔnya nkwa a, ɔno nso yɛate no side of story sɛdeɛ ɛsi teɛ. Ɔho. But ɛnyɛ anything different from deɛ Amoako aka. Unless sɛ she decide to lie. Ha. Nti na yɛ sɛ ɔbaa no deɛ nea ɛteɛ ne sɛ ɔnwui mebɔ a. Ɔnwui me ɔnwui ɔnwui. Ah, wa wa wafiri. Na me ka wish sɛ ka me nua no betumi amake different decision rather than I mean taking his life away. Mo deɛ na nka mo mpɛ sɛ deɛ esi yɛ no nka obe move on with his life than killing himself na ɔresutu ɔbaa no so. Me kura po ɔn sɛ me Chasamulɛ Chasamulɛ na frɛ me ka kyerɛ yaw na me nim. Mumude, Mumude Charles. Mumude. Ɛna ɔfrɛ ɔbɔ amaneɛ. Charles na frɛ me ka kyerɛ me. Oh. Na me nim. Na me wɔ me site kura ma ne me business. Na Charles frɛ so Kwame wate sɛ cheese yɛ kuno. Na ɔsi cheese. So kan ya afei me ko me frɛ me frɛ obi a me frɛ obi obi amfa. Me frɛ me sister of Virginia na afei me sister esum. Ɛna ma me hu sɛ nokorɛ. Ba later me yɛ na abusuafo no baako san ka kyerɛ no sɛ waku ne ho aku ne yere. Nti deɛ ɛsi me tirim sɛ sɛ wako aku ne yere aku ne yere deɛ a definitely na ɔde ne ba bɔe no nso bɛka ho. But thank God, thank God sɛ wanku akwadaa no. Sɛ bi at that moment na akwadaa no ni fie hɔ koraa o. Oh, me se akwadaa no, ya me me kɔ Ohio hɔ ayi no, akwadaa no ɔpapa kasa no koraa wɔn fie no. Na yɛ kɔ yɛ uncles koraa no wɔn fie yɛ yi. Na sɛ ɔmaame no asɛe n'adwene anaa? Me kora meyɛ uncle a mɛfa sɛ ne uncle koraa wɔmfii me. Me ne me maame nua baako so na ɛkɔɔe. Me maame nua koraa ɔyɛ grandma koraa wɔmfii no. Ɔho. Na yɛ sɛ wo nua ɔde yaw paa na akɔ asamado o. Wɔmfii no. Nti me ɔmo a nketewa no mmienu na na ɔmo na ɔbaa no de no wɔ sukuu. Nketewa no mmienu mmarima no mmienu na na me ne ɔmo kasa kasa na Me maame no nso ne wɔn kasa eti ɛbɛ na me maame pɛɛ cash kakra de maa wɔn, nkwadaa no mmienu. I mean wɔn nyinaa koraa. Um. Wo nua no ɔde yaw paa na akɔ wuo mu o. Kisi kisi de yaw kɔ wuo mu, ɔde yaw kɔ wuo. They say wofa nsawa saa na obi ɛka, saa na obi ɛka. Ɛno a mete kuro fɛ sɛ yaw ɛba sɛ wokɔtena baabi na ɛka wote hɔ dinn, wonkasa wo mmea nhu koraa sɛ wo na woyɛ nipa asom esi. Ɔho. But obi aka sɛ ah na no yɛ ne na ti asa a ɔte sɛ ɔte sɛ ɔte sɛ ɔnyɛ nipa bɔne ni na na gɛn no wobɛ sɛ obi abɛka sɛ ne nokora sɛ amako bɛfa no koraa kɔ fa busa bright ansa hɔ na anka sɛ it was a wrong decision sɛ amako de gɛn no kɔ US busa bright. Okay. Isaac, yeah. Bright wɔ ha, mi producer ɔma ɛ nipa kura bebree kura ni no but ɔyɛ Arsenal ni a onim cheese a mu nyinaa na mu nyini bɔɔl mu nti o de gyina so ma mi one minute. Bright. Okay. Yeah. Ɛsɛm a ɛsie yi ɛyɛ mo anim sɛm. 2 days mi ti mi na ɛnu akɔɔ sɛ mi nyɛ firi America Arsenal fo ebo bom Gabi Hesi mo boys frɛ from America. Mentumi nna. Yaw cheese yesua no Isaac deɛ na ɔyɛ akwadaa yɛbɔ bɔɔl na ɛda goal yɛbɔ bɔɔl a sɛ Isaac wɔ line no so yɛbɔ bɔɔl a cheese cheese na ɛda goal cheese nyɛ bad deɛ onim ara ne sɛ watwe ne pimpinis watwi ne lane so watwi ne trouser so na okuta ne nsa na ɔbɔ bill street cheese nyɛ na me nua bi frɛ firi South Africa. Time a asɛm yi siiɛ no, Chisi bɛfrɛ ayi ayi Yagyenfua no. It was ɛbɛyɛɛ asɛm wɔ Ashtown. Ade na Chisi abɛfa Yagyenfua. Ebi sɛ Yagyenfua suban nyɛ, ade na Chisi abɛfa no. Ebi nso nyɛ hwee ɔdɔ asɛm. Wɔn mfrɛfrɛ Amerika nnura yi, wɔn ka sɛ bride woka yɛsua no, Chisi bɛfa Yagyenfua yɛkaa yi o, yɛkaa yi o, yɛkaa yi o, yɛkaa yi o. Yɛ a yɛmfa nto nkyɛn. Chisi nyɛ nipa bɔne baako koraa. Na sɛ wompɛ no koraa na ɔbɛfa wo a, hwɛ biribi so. Hwɛ biribi so. Information wɔ kyerɛ sɛ ɛyi n'ase koraa Thomas Dua baa hɔ. Ɛna mekɔda asa o. Yɛhyia didi nkɔmmɔ. I was ne yɛ su. We are crying. Sorry, sorry, we are crying. Emmanuel Dua, former footballer. Yɛanyɛ agorɔ. Sɛ Chisi ba a wɔbɔ na ɛyɛ fɛ sɛ ayi wɔde ayi kata ne Amerikafoɔ ayi yɛre kyikyiri ti na wahyɛ ne kyɛ na ɔnam na ɔne nkwadaa yi na seesieesieesiesie. Sɛ ɔyɛ fun guy. Ah, Chisi, wohyia wa bi atɛm yɛ 20 na ɔde ama wo na ɔne nkwadaa ne ayi na mo nyinaa yɛ nyinaa wɔyɛ sɛ yɛ gyafoɔ yi wɔn fie ne yɛ fie yɛ nyinaa wɔyɛ asa fo ne to ɛ fo ne to yàrá mi kan sɛ pii wei mi ti so edi kakra mɛka sɛ adeɛ atɔ ani na na mi fɔ kan sie yàrá so. Right, abi fa osia champion ra ho paa. I'm telling you, it's a sad story. Isaac, mami mami nya na o drive kura na o gyina ne yɛ kasa yɛ. Mmerɛ pɛm no, mɛfrɛ mɛba. Ah, yɛbɛsɛ dɛ di nkɔmmɔ paa wae.